na yɛntu kyerɛ sɛ woba asante mantam na henkuro Kumasi a yɛwɔ beaeɛ bi a ɛwɔ WAEC mpɔtam hɔ a ɛwɔ Asawase a adwuma a ɔmo yɛ titiriw ne mmoa yɛn titiriw enwan ne mpɔnkye na wɔnom atena ha mfie bebree ni na abɛtɔ dwa sɛ nneɛma bi ɛrekɔ so a ɔmanfoɔ yɛ mu adwuma no ɛkyerɛ sɛ wɔnom ani nye ho ɛno nti ɔmo ato nsa afra ɔpemso nsɛntwerɛfoɔ sɛ yɛmmra na ɔmo mfa ɔmo asɛm ɛnto yɛn anim na mpanyinfoɔ ka bi wɔ mu ɔmo nti bi na ɔmo mfa yie ɛnto yie sɛ na bɛyɛ asomdwe bɛba na ɔmo adwuma a ɔmo yɛ no so no ɔmo bɛbɔ ho ban na ɔmo nso asɛdeɛ a ɔmo yɛ de boa ɔman no mpuntuo ɛne ne nkyɛkyerɛ no wɔnom atumi ayɛ ɛno nti ɛna ɔpemso radio ɔpemso TV yɛde yɛn ani akyerɛ saa beaeɛ yi a yɛbɛhwɛ ne mpanyinfoɔ no de nkita ho na ɔyɛkyerɛ a ɔmo yɛ no ɔmo akyerɛ yɛn mu deɛ nti a ɔmo yɛ saa ɔyɛkyerɛ no ɛne nsɛm a ɔmo wɔ ka ɛde kyerɛ mpanyinfoɔ meden ɛde kwabena kyerɛ Martin Ado. Alhaji Bacho yɛpɛ sɛ yɛtie firi wɔ hɔ sɛbi baabi a ɔte fia do deɛ onim abakɔsɛm kakra ɛdeɛ na onim ɛfa asase a yɛgyina so yi. Adeɛ a menim ɛfiri asase wɔ yi so ayɛ mi sɛ yɛwu me ha sɛ zongo alaba mabɔbɔ mayɛ biribiara yɛagyae French line 1952-53 yɛba WAEC no ɛna yɛwɔ ha asɛm kitikiti bi na sɔre yɛ ɛna otumfoɔ Opokuwari saa tɛm no na wɔyɛ lawyer ɛne RR Mpɔsa ɔnyɛ ɔhene ɛne otumfoɔ asɛmhene ne ɔfa na yɛ ɔhene na wɔ animu kyɛma yɛwɔ ha no yɛfiri ahinsɛ yɛkɔ ɛwɔ ahinsɛn 53 ayɛ me sɛ yɛwɔ hɔ 66 ɛndi na ɛpam Kwame Nkrumah yɛpam Kwame Nkrumah no na yɛ demonstration yɛkɔ Sojala yɛba ha sɛ no Opokuwari asɛmhene ɛna ɔmo ka nkyɛn sɛ baabiara mo kasɛ mo pɛ sɛ mo nkyɛn ɛhɔ no ayɛ sikya no nti aha sɛ no mo tumi ba hɔ yɛde hɔ ahyɛ mo nsɛm mfɔkɔ na mmom adeɛ a yɛbɛka nkyerɛ mo ɛhɔ no ɛyɛ so bi yɛnsi dɛn wɔ hɔ nti monyɛ aware saa ɛnkyɛ a me sɛ yɛwɔ hɔ a ɛbɛduru 1977 ɛna mpanyinfoɔ no si sɛ no ɔmo akɔ ho asɛhene wɔammɔ kwan sɛ afei no yɛbɛtumi ayɛ paper yɛbɛyɛ listen wɔ ase no yɛbɛyɛ listen no megyina hɔ meka ho bi a meyɛ secretary Arabic mekyerɛkyerɛ edin megyegye sika sakyɛ no mani akyi sakyɛ mabur 40 ana kyɛkyɛ megyina mede onyame mabur 80 something years menya akɔda mewɔ hɔ na ɛyɛ biribiaa agye a meka nyɛ sɛ ama me history megyina hɔ mewɔ hɔ na yɛyɛyɛ menim biribiaa ɛkɔ so ayɛ me sɛ yɛyɛ saa no sika no a yɛboaboa no man bi wɔ hɔ wɔyɛ frafrani wɔno na ɛdi saa wɔno na ɛkɔbɔ busia 7 million sakyɛ no wɔbaeɛ sɛ yɛkɔyɛ list nti list no 77 no ɛbɛwu ɛbɛspayi 91 92 ayɛ me sɛ 91 92 no ɛna yɛka panifoɔ no sisɛsɛ no adwo no nnipa dɔɔso nti meyɛ ntimi yi obiara din ba paper no mu monyi nnipa kakra bi a ɔmo din ɛbɛba mu nti ɔmo a yɛyi ɔmo din no menim ɔmo nyinaa din sisi a megyina hɔ yi nti yɛyɛ saa no ɔmo kɔɛ ɔmo kɔrono no ɛna ɔmo ka sɛ yɛmpɛ ɔmo anka nkyerɛ hwi nnipa so a wɔbɛyi ha sɛ ɔmo ka sɛ ɛplot no wɔyɛ wɔni man bi ɔsifrɛ Mr. Akwa wɔyɛ mfantini ɔmo nyinaa sɛ ɔmo ni hɔ nnipa no a wɔ ha sɛ wɔka sɛ wɔkɔyɛ pepa ɔmo kɔyɛ no ɛna ɔmo kɔ ho asɛmhene sɛ no sɛ sɛ asɛm no wɔda so wɔ wɔn wuyɛ memfa mma mo aberɛ a mema abaa bɛtu ne ɔfa wɔsi ɛhɔ no wɔde amɔ adwontɔeɛ asɛmhene nim ho history na sɛ mema mo mu yɛ biribi a ɛnyɛ yie
nti enye na oka no omo akoda omo achi omo akwa paper omo akwa paper che ma omo paper no na yesi yempini a obi abaye aje hasi such an youth ye wo honjini yenji se wonu because such an nsuro mi do ya omudi police vote you aba such an we ya bibi aye bubu aje no we ya fi because ya di bibi ya di aduro bom ya enko the way me say I am meche se so je ni botu se obo nwa ni na bo sheki mi jumi ja mi sheki se mi hin na tu mabur eche something yes mi donya mi nye kontombo mi wo photo mo bibia a chere mi di mi photo be bra no hu mi se version mi jina mi na so a umpem chokokura entinu ye no ye kase yempini no eno so sa na jina so my was abusan we sa tem no a wo be abusan no ye you ye si yempini eno mo kase omu ye ahono office aje watchman then baby watchman be da wochi okay na na kwasi ajimo aba we ke emi boss wo ba wo si pin wo bubu aje no si no watchman relax ojaye enti sana sanji na ma efiewe esi ho fisa den no enye lance na bab gina ho ekasi say plot plot up ye hu lance ye hu ye wo mu ba ye no ye from alaji manami eni Mr. Akwa se lance wo mu kwa efife mu since 77 no se panyini bi wo ho a ye from Mr. Akwa na Mr. manami a omu chiche asasia si ye be hu ye kasi otumfo no kimi na ye tina ha satem na ahanyi na cheche ufa han ekobur abamu station ni nyina ye wuro wo cheche ni ya wuro mu ya brewosu by 60 something years no be bakase 10 years 12 years we see wonu obi aton ama hona chomma na kebe ton ya brewosu ade ne ya mfranse ye mbeto nkoda wonu ohun sase pi ahana ewu omu to tango zo cika mai sauran bayani Okay, Chief. Una oda amanfo ya no. Eden na esi olma mba ye history efa asase ho. Eden na abechiri a no ntiama moni abri. The current year ama ye ni abri se ye wo hase. Emi se 2022 ye ena KMA fo ba ye na ombesra asemehini se ya abatoa no ohonum na se enye nti omo pese anka omoba na omo fa omo hwande ntechiri na omo nsi abatoa na enye foforo na ohonye kama omo siesie ho kama ena asemehini ka kire omo se ohonum ne de wontimi nka se odi ni nipe edi ma omo se ohonum no nipa nso to ha omo ye adwuma gye se ofre omo na odi to omo ni nti se omo ma ho kwan de a wono susu di na ohonde be de beta echiri nti obefre nti wofre na odi tu yenim ena obisa se benya obi a obesi di a wontimi nka se won force ye nti emfa nipa ko mbra na ka chen se benya obi aba ena osi emfre no ende de nipa ko no baaye e de bechia asemhini ena ye kire no se wei ena yi ni se wonsi abato amae ena osi wate wode bekwa akotu yewura enim nti wokọ na de kotu otumfo enim ama otumfo kora ye ne de ma omadin a ye si abato na o se de toso nti ye wo ho na akwa bi nso baaye ena obae na osi wate se ye pe obi esi abato amae na ono nso so aba se ankopese yemfa ma no betime esi amae ena ka chen se da bi yentimi emfa ma ya nya obi a o se ye de ma na wosi amae di akọ kire asemhini ama asemhini di akotu otumfo enim yakwa akra yakwa plan yakwa bibia ba o se anka adwuma ni hyase nti enya de betime di ama o nti ohonum na na okọ no saba no ka kire se yamfa on ma ma ne dia ekwan bia nso a diska be wurim na wobegi asase na firi nsem no wobeye nti enu nso na ogina so a wode ye court a ye nnim ade kuranti a tumi a wode wa wode ye court a ye nso so bebi a ye wo ye nim obi a apart from ye wura otumfo ode hase ma ye nananum since 67 ena ye nanim de omunan etsi ejom hase omunan si empeja nko bebi a ahaya na eda so omowu akwa ma bi muso wu akwa ma beduru ye sanso na ye nso so ye bewu akwa ma dia adase na omunyamba no omuso mbeba betena sai omujuma mowu omakọ enti so obi wo ho a wo se obekilemu na asase a eni yewura
yewura na ɔsɛ wɔ clear na asase ɛna ɔno nso akyerɛ sɛ ɔha sɛ yɛatɔn ama no yɛnim obi a ɔtɔn ma no ɛna ha sɛ nsusu enye plot ɛyɛ sheep and goat ɛna obi anim wɔ ase yɛn nsusu ana kan bebi saw no ewurade ha no mamo no ɛde no ka sɛ momfanye because ɛba yɛ hu no sɛ dan bi asisia ɛde na ɔde ma mo sɛ momfanye wɔde ma sɛ yɛnyɛ sheep and goat yɛntena ɛntɔn mmoa enti dwan na yɛtena se yɛtɔn na ayɛ sheep and goat yɛn nso yɛsum wɔ fie hɔ yɛsum yɛwura yɛsum wɔ fie hɔ nom obi nya ama ne dwan a anase bibi a ntɛntɛm a moba ha sɛ ebegyi dwan efiri wɔ hɔ wohwɛ a ɔbɛhu sɛ nwan fitamfitam nkɛse wɔ hɔ a anytime nwan bebree a ɛkɔ efie hɔ nom yɛ hɔ na yɛ efiri edi kɔ efie hɔ nom yɛn nso so yɛsum wɔ fie hɔ nom nti de sei no nipa no wɔse obi na atɔn ama no ana wɔse asase no nkasa na yɛ ne dia enti na wɔbɛgye wɔse obi na atɔn ama no sɛ deɛ wɔde ka kyerɛ sɛ yɛmfa mma sɛ wɔnsi abatoɔ na ɛkwan bia so a diska bɛwure mu a wɔbɛgye asase no afiri nsɛm no ɛso na wɔwɔ a wɔdu so a wɔyɛ a wɔhaɛ ɛna yɛha sɛ nso no a yɛhɔ no so no nipa buru bɛyɛ 500 na wɔha se na ɛsɛ no woba bɛtu yɛ no deɛ ɔmo nkɔ ahemfa na ɔmo nkɔ a sɛ yɛnim baabi agye sɛ hayaa nti obi wɔ kora a wɔbɛka sɛ wɔbɛkele mu na asase a anaasɛ wɔbɛtɔn na asase a yɛwura na ɔsɛ ɔno na wɔgye na adeɛ ɔno na ɛdi ama yɛ yɛnim obi a nti nipa no oyi obi a ha na ɔte ɔne mo na te ha ɛde nti ɛhemfa na ofiri aba sɛ de ɔpɛ sɛ ɔbɛgye asase no ɛnyɛ ne na te ase wɔnyɛ adwuma wɔ ha sɛ yɛnim no ne nyinaa ne sɛ ɔbaa a wɔte sɛ yɛpɛ obi esi abatoɔ a ɔbɛsrɛ yɛ a ɛka sɛ yɛmfa ma no nti ɔno na ɔse sɛ yɛmfa ma ne deɛ ɛkwan bi nso a disika bɛwura mu a ɔbɛgye asase no ɛno na ɔyɛ nti yɛndɛ system no saa na ɛkɔ ehiafoɔ no sikafoɔ no bebree ɔmo mmea ehiafoɔ no anytime daa sese ɛna ha sɛ na wohwɛ no nipa na wɔasɛ no bebree woba na sɛ ɔbɛka sɛ ɔbɛtu ɔmo a ɔmo kwan ebi wɔ hɔ no ma sese wɔwɔ ase no ɔdwuma wɔyɛ a wɔnyɛ kakra di na wobɛtu na woka sɛ wɔfa sika na tuo no nkɔyɛ rɔbia na nkɔyɛ deɛ wɔn sɛ ntwa okay ma yɛnhwɛ wei nso menim sɛdeɛ nananom aka mpanyimfo aka no 67 ɛna yɛwurade ha ma mo sɛ montena ha nyɛ adwuma ɛberɛ nso kɔ n'anim nkrataa bi wɔ ho mo ayɛ nbɛn bi ɛte saa krataa na ɛda edim sɛsiɛ sin 77 list na ɔmo yɛyɛ no ɛda so ɛkitaɛ sɛ mpanyimfo no bi a na ɔmo da market no mu no ɔmo na ɔmo afa ɛsom ase na ɛbɛwu 91 92 nti 91 92 na ɛbɛwu no na ɔmo fa ɛsom ase ɔmo gye market no nyinaa sika sɛ list no ɛba abɛwu nti obiara mfa sika mbra nti ɔmo gye sika na ɔmo kɔ akɔyɛ ne foforɔ no ɛna ɔmo kɔɛ na anda ɔmo di mu na ɔmo kyekyɛ ma ɔmo ho no ekyire na mpanyimfo no market na bɛhu sɛ ade a ɔmo ayɛ ni ɛna ɔmo kaa sɛ ɔmo asɛm no esu twae na ɔmo tena ase ɛyɛ business saa ma nyankopɔn firi ɔmo baako ɔmo nyinaa wu kɔɔyɛ na asase baako wa ase kura ɔmo baako ɛtɛ ne ɔmo deɛ de ma asɔrefoɔ no kura bɛtu foundation ɔmo bɛtu foundation no na ekyire ɛna market for no mpanyimfo na ɔmo yɛ saade no ɛfɔmfoɔ no ɔmo yɛ saade na ɔmo bɛyɛ na ɔmo se dabi yɛbɛsi asɔre wɔ hɔ nti ma market no mpini ɛna yɛ nyinaa market no nyinaa obiara sɔre yɛ na ɔmo kɔ edikotu akwasi adwuma anim nti akwasi adwuma ba ha se na ɔma wɔse ha se apart from sheep and goat wɔnim obiara ayɛ sheep and goat ɛna tɔn nwan wɔ ase tete no nyinaa wuyi Kumasi nyinaa bebia no a yɛtɔn nwan yɛ wura ɔde ato hɔ edi ama sheep and goat gye sɛ aha se akotia la ha se aha na yɛ first anami bwana aha se na yɛ first awo yewura wo yi ase dia to mashi pengo tente akwasma akwasajman ban na osi da bi yambubu foundation no yabubu foundation nyina na ɔka kyerɛ obi ase obi a bɛba bibi ase no mo obi ampini ase na enim obi a yɛde kotu yewura semihini yɛde kotu na enim no ɔka kyerɛ sɛ obi a bɛba ase bia ɔbɛkele mu sɛ wɔse wɔ asase no bia wɔn brɛ no hɔ enti obi a bɛkɔ no hɔ bia wɔn ba gisa kwawe wɔn na haye nti pese yewura nsusu waba be botuo be 2 times e be botuo wase first one we boy ama e report e wo Zongo police station ama ye chiro etino warning second one o saba ye no sabe botuo wo be botuo no kura ye mpanyimfo no mo ha se na bi mkura kurapsi ye the way I said the tuo no dedes wo best 6 warning shoot enti e chire no se report ye wo adekwanta ade ne ba no kura de court krata ba se court na man tumi ese wo mbra na wo mo fa betale na ha se so the last year no enti yi krata no na edi ko kire commander na ko report ye na ye chini di ne ba no e na commander ne ebisa no se krata wo si court edi ama utumi no e wa himfa e na oyi krata ne ba na commander no hwe sa krata na ekita no commander no bisa ne se sa wo krata we sei signature bia no a kire se free court
ɛna stamp bia nso a no a kyerɛ sɛ free court na kyɛ sɛ illegal bia nso na ɛnduru akyi nso na ɔsa yɛyɛ a wɔsa de baeɛ no nso so saa stamp bia nso ɛnne so enti wɔdaworoma yɛwura wɔdaworoma yɛde tu wɔ ne mepawakyɛw yes yɛpawakyɛw yɛ ne bebi akɔ na bi mu nso so ɛna ɔno nso so min sɛ nso so de bɛyɛ wɔyɛ no nso so min sɛ wɔwɔ ahɔnten tumi kakra bi ebi mu nso ɛta n'akyi yɛn nso so yɛn mu obi agye sɛ yɛwura enti yɛwura yɛ asɛm a yɛde tu wɔ nim no yɛn boa yɛn nan hwɛ yɛn gye yɛ asase yɛn fa ma yɛ yɛba ha wie a ɛnyɛ bɔne yɛn nyinaa na yɛwɔ asase so yɛba ha kora kyɛm na kakra ba mu afan from mama part kofoɔ time no mbɛyi a di questions ya wɔ ha ni nyinaa bubu a na sra ha ya na yɛwɔ yɛn kɔ baabia yɛwɔ mu a yɛnka bi anhyɛ yɛna anso daeɛ yɛwɔ ha na yɛsi man bi aba ɔsɛ ha ni nyinaa begin kɔ sɛ ha nyinaa yɛ ne nana ɛsase nti ɔba yɛ dɛn aba abɛgye yes na ha yɛ wɔ asase de gataway na ɛda say ɛda baabia na yɛabɔ so ɛyi na ɛhɔ na ɛda ɛna ɔmbɛyɛ bridge way ɔmo yi gata no ɛde ba ha a yɛ ho yɛ dɛ ɛtɔ kyesɛ nsuo tɔ a ɛfa ha ni nyinaa wunya baabi ayɛ dɛ ɛmfa ɛna ɔmo yi gata ne ɛde ɛba ha nyame ade ɛho atɔ yɛ gugu han kakraka ɛna yɛde hwɛ yɛ maame yɛde hwɛ papa yɛde hwɛ yɛ kunu nom ɛwɔ ha na wo kanam sɛ wo kita wo sika nti na tumi nyinaa kita obi antimi nkasa sɛ nti wo ba wo sɛ ha yɛ wo dia kakra no wasɔle akɔkɔ no waba ne yɛn so agyegye ne yɛn so yɛde kɔ anam sɛ yɛde anu so na ne deɛ no wasoro nti ɔba nkwasɛsɛm ko ana odi deɛ no aba bɛtututu ha no aba bɛko ntɔkɔ ha no wɔkɔ yɛn so yɛntwe ma ne nnɛ aha asase na nya ne dia aha yɛ alutufoɔ dia ina ha so wɔnwɛsifoɔ nso so ayi si ha nti ɛbɛbia no akyɛ sɛ ɛyɛ ɔno ne dia a ɔkyerɛ sɛ aha yɛ ne dia nti watɔ nti ɔno nkɔ baakofoɔ ɔba abɛgye ha no abɔ so ne yɛ nipa yɛ boro bɔ 2000 ana 3000 ana sɛ 4000 mo ba ka sɛ ha nyina yɛ wo deɛ nti wo ba abɛgye yɛn mpene ne nnɛ yɛn mpene ne kyina yɛ ha yɛ te yɛ maame bi awu yɛ papa awu yɛ ne obia yɛ boafo ne ha ɛne otumfoɔ ɛne nyame a ɔgye ahata suruwe nti yɛn nkɔ nnɛ yɛn nkɔ kyina yɛnim sɛ ɔno nkwa so nyɛ ɔno nkwa so na edi saa nkɔsasam no ɛyɛ dan a ɔwɔ boafo bɛyɛ miɛnsa ɛnan ɔmo so ɔmo wɔ mo bibi die ɔmo so ɔmo de support saa skani ya mo di yɛ saa nkɔsasam mo ka bɔ mu na nka mo de kɔm agyankafoɔ sanka ɔmo fa ntoto aduane di a nka bɛyɛ nhyira ama nyame ɛbɛso aba nso so ayɛ ama yɛ timafo yɛ ne baabi akɔ yɛ timafo yɛ ne baabi akɔ aha yɛ wɔ no yɛ bo aban yɛ bo atufoɔ yɛ bo bia yɛ sika nka ho a bibia no ɔbɛyɛ no ɔman no mu a ɛnyɛ yie bibia timafoɔ ɛso yɛ nkɔ nnɛ yɛ nkɔ kyina enti ɛsoro atufoɔ sɛ yɛ bu yɛ mu ase de ma ne sɛ saa asɛm wei ɔnka bi na ɔmfa ma yɛ na yɛabrɛ ɛwɔ ha hwɛ situation a ɛwɔ mu no a yɛwura a ɔtumfoɔ ɔsɛ tutu the second ɛna ɔma yɛ sɛ yɛntena ase na nso ɛmmɔ bra ama yɛ abrabɔ ntumpɔn ba anapa yi ɛtete nsɛm bi sɛ nkɔfoɔ bi aba ha na kɔto de ha ma wɔn nti wɔn ni abere yɛn nsɔre ne nɔmɔnɔma no yɛnte ase because you need that information about that and so ɛna ha so hwɛ nipa over 2000 ɛna yɛ ha ayɛ bae ayɛ te a ɛna nananom o nya the first time ayɛ tena ha ɛtena akyɛ ti wuntumi mba because of base of self interest nti because yɛn nsɔre na wɔbɛyɛ deɛ wɔpɛ wɔ ha yɛnte ase ma ne nyɛ adwuma nti wɔhwɛ mma wɔn ha mma no wɔn dɔɔso a wɔn akyire a wɔn yɛ adwuma a wɔn hwɛ abusuafoɔ wɔ fie asa almost over 2000 people wɔ ha o nyɛ nipa ketewa na wɔ ase saa wɔn saa no yɛ dɔɔso since 1967 ɛna nanom gye ha ɛna wɔn awɔ na papa nso awɔ yɛ ɛtetim nti nyɛ this is not the first time I yɛtena ha nti ɛno obi a ɔsɔ bibia no yɛntwe ma no nipa ba ko pɛ aba ɔsɛ yɛntwe ha ma no na ɔno ntena ase because of ɔno self interest nti no ɛnyɛ adwuma medam ase chobe to game da batun wanga fili yawanci na nan tun ba a mu ba aka sai da raguna nan to mutum guda kade yana gwada cewa wannan filin shi ne sannan kuma mun san filin ne no tunfuwa ne mu zaman lafiya muke so mutum guda na yazo cikin mutane kamar over 500 ya buga wani shoot
kamar so biyar jama'a mu muna kai kara ga otufo ne filin nan jikokin shi da yaran shi ke kai sai yasa ya tausaya muna kare mutum guda kade ya fitini wanga mutane sai yasa mu zaman lafiya muke so a ba mu filin mu a kyale mu yi aikin mu nan mutane da yawa ke cire da mutane ga mai mata biyu wani yaran shi 10 wani 6 to yanzu in an cire mu nan ya zai da yaran sai yasa abin da nake da shi kenan muna kai kara ga otufo bindiga yake zuwa yana buga mana nan ba dai ba biyu ba ya kawo muna mugayen yara masu shan kwaya su zo su yi bahati nan mu kuma ba mu dogon iko mu sa hannunmu mun sa akwai hukuma shi yasa muka kyale amma an za bar mu da shi bai kai koina ya yi mu kankani amma da ke muna son zaman lafiya shi yasa muka kyale akwai manya da yake mai zani otufuwa bai son girgiri ko mi shi ya son a yi cikin limana shi yasa muka kyale muka sa ido muna kallo shi yasa abin da muke so ne otufuwa ga mu kasa yaranka jikokinka ga mu kasa a tausaya a duba muna wanga magana ko mi ya yanke salamu alaikum Ene yani abre pa ka wose di akokoko boyeti nanso di okuta na ade no bonkum timi mbache da so boy ana mu ya na wi yani abre di antia yati ya man mu se dem din kan ka ya ne ba na ha ya nwura kwa de chawa wonje to so ya hu ni se wo ya bidie ya ana wudie ye eti ya betina nwura ni mu apra titi mu pinemu ga test ya ba na wi for na ni gu ase ani ya ba pra na ya de hia man ni eti wa wo ba ya ba ma ba ko pa che e be dia manfo nyina no aduane dia fa se yentu eti aso de wuti fie na se fie ra so obetu wa wo de permit ba ko mienu miensa sa wo se wonti ase wo de kemi aba kemi ti wonti ase a na so so watumi a no ama 3 months 6 months wo de wa ma ye nyina ya bi wo ba ya first start to one shoot yeah two for the shot two bullets na ya te so na wo ba ya afi de wa ya ho sa wo your ga wo di to me na be to me ba cho sa start my for start wa ya dia ana two for so ka so bia koto enti ne de ye ni sheka sa wo so be ne ba ko ye wa jan ba ya jan ne ya ntu ya to ne kasam ya sra man panyini ene otumfo ate akonwa isu na yakoto bra ebo udin na na be kan bi maye ye ni kamafo ena wonnim kwa na ha se sotie wo man ni nyina ya wodi atu nim da bia etie de yenko ye ne nko oba ne ntokwa nyina ya otumfo de na na ate kwakwa so etu de be kan bi maye na ha se ni yahudi ya so de bankum ni baje na ya so de se chopai yetim upon that ya de retire so ya riata so oso ani e be ya o me hia manhia ni anka asama ni twa ye ni lawyer for bi ani asamoka etia de yantu china Pacho uni. Pacho your friend Mohammed Mumuni Jallo. Okay. Uni anoma kasa bebre. Then I will can edit attract for the Omaka. And so far so bad. Na ye ni baby call. Ahia na ye sorry. Ye nkwala ina na ete ha. Me oha more than 45 years. Na me oha enyende na misha na me oha. But ye oha na ye ti say boy bia ba say ahanu ni dia opese o ma ye sorry. But me pese asama America no me pacho me pese amanfo omun follow no mun share no mun comment na enkoduru otumfo a wotu kokoso na wonti say yes say ye sorry ha ehimfa na ebeko ye nkola ehimfa na omubedidi wohu nti ahai na ye panacho wonhwe na wonka bibi nkyere mu say de ekoso no de enye fine kura because me kura me twi no enhyada nye kelesa nti mumfa nchemi wohu twi no mintini ye ba ta asama me pese me kan say sa boy no ewiase no enye hwe wohu ti wonya abutire no wonjaye na yenye ejuma
na yɛnya deɛ yɛ ɛbɛkɔ yɛ anum na yɛn kwala no so anya bi edi saa pɛpɛpɛ It's a hard one copy baby na hard grader plan to me actually am coupon yeah enti say ena omanfo a omoye adwuma ewo akotia line ha omofra ha goat and sheep lane ha no moye anwan ene mponche ewo Kumase ha na sede omo aka no omoye adwuma wa ha emresantini omo kyerese yewura krobia sande kotoko hene sabre no eno de ho ema won eno de omo hye asem hene nsa se won hwema biria koso wa ha ema omo Omatra ife bebre ni afei ena owura bi asori sa ha ne dia anu ntobitu omafiri ha ni santi eno mato nsa fra opimison central for semra na omonka omansam enhyire na sabia bi ese kodru no enkodru na empanyfo a eka bi wom emra mu na omonfa yi ntuye sana bi asundwe beba na yewura nana no mam ye adwuma e wonpotam ha no omonso benya asumdwe aye adwuma na omonso aboa oman no mpuntio ene ne nkyekire mede Ede Kwabena Chire Martin Ado Opimiso Radio Opimiso TV.